Information wɔ wiase, information wɔ wiase, ɛnya tɔ hɔ pɛ. Ɛnya tɔ hɔ sei kim, wɔsi yɛde ba. Former Kumasi Asante Kotoko striker, wasa abɔ Black Stars pɛn. Ɛnɛ wɔnya appointment as a head coach of a youth team side. Ɛna adeɛ baako a me sɛ yɛ story wei ne sɛ, ɔmo appointing as the head coach for the youth team side no, ɔmo se ɔmo main side no, ɔnsamra na ɔmbɛyɛ the strikers coach. Adeɛ wei yɛ acall for a very long time ɛwɔ yɛa Kɔtɔkɔ ne sɛ Asante Kɔtɔkɔ enya strikers coach a ɛbɛboa. Yɛnte aseɛ, ewiase yɛwɔ goalkeepers coach na goalkeeper ho hia a, deɛ ɔto atena no nso sɛ ne ho hia o. Nti ɛwɔ sɛ yɛnya the strikers coach. Nti Asante Kɔtɔkɔ yɛaburu mu aa sɛ Kɔtɔkɔ hia strikers coach, Kɔtɔkɔ hia strikers coach, na yɛnte sɛ biribi saa aba so. Na mmom no, biribi saa aba so elsewhere a yɛappoint former Kɔtɔkɔ striker Eric Bequin sɛ ɔmmra na ɔmbɛyɛ strikers coach for team a wɔho sɛ ɛda screen no so. Team no ɛyɛ Samartex a ɔno na ɛyɛ the Ghana Premier League champions last, meka sɛ two seasons, yeah, last two seasons wɔn na gyeeɛ. Ɛna the following season no, Bibiani Gold Stars gyeeɛ. Ɛna this season a yɛbɔ, Asante Kɔtɔkɔ ɛba abɛgye, inshallah. Nti sɛ news ɛwɔ hɔ no, wɔn sɛ te sɛ deɛ ma project ne screen no so no, aha sei na ɛnyɛ kasa tenten, 3 minutes pɛ ne yɛde asɛm no mu nkyerɛkyerɛmu nyinaa no abrɛw. Wɔn sɛ wɔn se former Black Star striker has been appointed, ɛna wɔn take first one no as the youth team coach, head of the youth team no. Nti Samartex fo youth team no, ɔno na ɛbɛyɛ dɛ ɔbɛda wɔn ano. Ɛnyɛ adwuma ketewa no wakɔfa, but Samartex na nhyɛ da nyɛ big club saa. Nti wei no, mi hope sɛ Eric Bekoe mɛkɔ akɔbɔ adwuma no abɔ ne yie. Ɛna wɔn se wɔn sa bɔ wɔn senior side na ɔmmra na ɔmmɛtete strikers no. Hey, wunya bɔɔl na, hey, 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 wunya bɔɔl na hey, say, hey, hey, so ɛho ba ɛnyɛ ateatea, ɛnyɛ ntiatia mu, ɛna ɛnyɛ Kɔtɔkɔ one house one. Asɛm no emu nkyerɛmu ne nteaseɛ na ɔde kɔma deɛ te sɛ deɛ ɛyɛ no wɔ ha na ɛnu bi na ɔkɔyɛ no. Ɔde nteaseɛ ne nkyerɛmu no ɛkɔma strikers sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn nya bɔɔl na interpositional play ne bɛyɛ adwuma, positioning ne bɛyɛ adwuma, angles ne bɛyɛ adwuma. Nti sɛ Eric Bekoe, the news is that yɛappointing wɔ Samartex sɛ ɔmbɛyɛ the youth team coach na ɔnsan bɛyɛ the strikers coach for the main side. Deɛ ɛwɔ hɔ no, foforɔ baayɛ a yɛde bɛbrɛ wo.